ene anwumre mechiachia nipa biara a wote menka eye mosomfo Benard ne emre a wo bete menka no na ye afutusem a ebeboa wo abrabom na mede brawo mekasa kire wo se brempom biara eye se wo fa hawo mansana wo ba ye brempom wona wo hawo bi mo ma hawo na achichire wo ansem bi atoto wo abrabom ama nkrofo bi akeka ansem bi afa ho ama waba mu abu ma me papa nipa biara awurade aka wo ho ntam se wo beba bedi no se wodi kamfa hawo ne abebresem ansana wo ba bedi ya papa Abraham anne yetene nka boni din no mekasa kire se awurade ka Abraham ho ntam na Abraham breye Abraham huna mane Abraham wo fasie mpo ebeje Abraham ne pa bi free na brabom ansana otimi yede sosidi mekasa akira wo se yenim papa bia na yeka ne ho asem edituye hofo ekansem bebre David na awurade aka ne ho ntam se David beba abeye hene na David kwotena asre so mfinhia bebre eye meno mienu anka sre ne so mpo no nka ye pa awurade nka ye ku ye ho ewo sre ne so ba David ampaba enne ye kansem a David ne ba Solomon ne ye de nasem eye asem ye wo ye nua ba ko a ye be papa ye boni diri pa se Yosef amane hu Yosef na awurade aka ne ho nhira se obeye defo obeye brampon hwede Yosef fam Yosef nuanom po ede ne ko amane a oso esene nia na ohunu no ba Yosef amana ba mu abu mekasa kyew se nipa biara wo ye nhira nipa biara awurade aka wo ho ntam nipa biara wo nhira so wo bedi yie no se ofa hawo mu enti mekasa kyew se de wo namu no ma wani nje se awurade de wo di kana pass no ma bia eye difficult ansana wafa wo nhira hwe enen wiase emma ye nuane mma ye nuane mma na mekasa kyew mo se ye nuane mma ekọ aware ana oware na ofa hawo bi mu a na ba mu abu se oware na ofa hawo bi mu ana amane bituna na ba mu abu se wo hu face ade bi na wani kana mfa hawo mu a nye wadwene se obetima ye nhira ade ne entime mfa wo nkosi awieye ade a wo hunu amane wom usunya nyansa wom ne timma wo beye blessing nti nipa awurade aka wo ho ntam se ubedi ye bia no ade bia da wuram a ebe boa wo wabrabom ade bia da wo beye a ebe ye nhira ma wo no wo be face wo ansa na wadikane ade na wo be sosidi wom enti wo kwa aware na wo face wo a ka kire awurade nyankopon se awurade e bo me ho ba won tokọ ya meko ma ware mu aware amaware amane a oba me hu awurade so me mudene na awurade fama na mosisi yie na mentimi pass sa nsuo we no na metwara ma ye nhira awurade nyankopon de Moses nom tware nsuo hwa amane a be fa ma nsa na omotimi tware nsuo no na nne hawo kakra bi ba ye nso a ne yaba ma abu onua se awurade nyankopon pese upeja sumintia bag ya odi kana ma upeja car engine enti car engine na obepeja no wo bre enti se odu se wo suminti na wo obepeja no wo so suminti one bag ne mu a wo de to wo koro ho ane wo ko because wodi kana peja car engine enti car engine na opeja ye no omu oduru sene suminti bag enti ni awunamu no awurade di wo free no ma bim ne wakọ akoye nhira baabi enti mesro de awunamu biara no hyedene ni awunamu biara hyedene eye adwumasem aware asem no ma de ekoso wo wabrabom ko nipa bebre aware a omo aba ma abu enam se hawo kakra bi ba omo abrabo so no nipa bebre na oye adwuma bi na adwuma ne kofo kakra bi na ba ma abu menua se wo pese wo di yie ni wamfa amane ma wontimi di yie wa abrabom da abrabo bi a wonya ne yize no emfa wo nkosi awieye pa yedie bi a wo benya ne yize no emfa wo nkosi awieye pa mekasa kire wo se nyame ba mekasa kire wo se nyansani metufo se famu aba na fa bobra and actually obeboa wo medina de Benard asante follow me YouTube
wo follow ma obenya nsɛm a ɛbɛboa wabrabɔ nkura hyɛsɛm wo nneɛma bi aka akyi mɛkyerɛkyerɛ ama wabrabɔ a wɔbɔ wahu anamɔ a wɔtu enti hyɛdene wɔ hawo na wo nam mu no nsɔhwɛ na ɔba ne gyina na bɔ mpaeɛ na wonya firim a onua wo nhyira no ɛbɛka wo ma aka wo nana aka wo nananka nso na ɛmpopa mfiri wabrabɔ mu da awurade nka ho ɛwɔ Benard asante message a ɔde ama wo yi